Kobia, Meka Ukasiya, Atira Masa. Jesus, we are me potent. Jesus, we are me Kobia, Meka Ukasiya, Atira Masa. Jesus, we are me potent. Jesus, Meka Ukasiya, Atira Masa. Nine baako and aba pano nsia eho ene ya woda jumbo somi no ne da etoso edu enson e ma remfiu ho yeda so afi empimienu ene aduenu baako emo ene nso ye awrade pe odi ye nkwa cheye ene ti asan aba beto osum kase ne so sa utie mi anope ya na se awrade ama de pattern techrema da bojum ni mojaridi mu afurusane a fa sedana yeye fama osusuru nyankropon otiasefo nyankropon tete kwafra mu nyankropon akrobetu bi ma nyankropon opim san nyankropon opurumponi nyankropon kokromoti a yensan ho mopo fa sedama no prekese jamendu ofiti krotia na ne hono bo afiafie mu o minti mirim dade akọ dade ayemmo ne kachire osrebo secherema wo weda de mono da amansan ne bransam edu katawiri nyankropon no ena no pay fast dama no se wa ma de pa chen enye easy se obekoda na ade be chen eni ti se ya wo se ade ye normal se makoda nti e wo sa ade cheme ena ade acheme me pa chawo enye boko sa so ate ase eni ti ano pay se urade adom onyane nyane ne nkrofo wenyane waka ho na ahoden wo mu techrema da bogye mu mojaridi mu afurusane a me pa chawo hunu suma esombo na fa so aseda fa ma susu nyankropon anopa yi anopa obi sorry ye no nikunu wewu odampa so obi sorry ye ne yire waka kete so wontumi nsori wabubu enso so enra ne nyina ahoden wo yemu o ene yekokoda ye ubisa ho se ba ne sen ene ono no de akwakọ wie sa eya dom ne ahumobro bi keke ene osusu nyankopon no cheche ya asomenu mienu so enye ye nyansa nye ye nimde enye ye ho ye fe anase brofu bi yetimi ka twi bi yetimi ka ne wese dabi ne moma ya dom so obeti ase sa eno na be mo ani aba wo ho so no asase de ayeyie ne nase ama osusu nyankopon no
Anopay. Meme de ma unu soma esombo. Se me de aseda be ma Awurade. And nti won so come home. Na ye nyina ye mpagya Awurade ni din. Ye nti ase se ye na dom. Na wate chama na so ye nso. Kaina sane so say free sab break up him say no ndu bebo. Adom ne ahumobro nti. Awurade Nyankopɔn e de ewie mu no ache yen. Aye ne wo e ba be che enioma, ye besua enioma. Aye beboa ma my Ghana atumi akonanim. And into on behalf of the team, I don't pay Yatena say, yes, sign Baba Tossum Kessie and so Dian can call me a boa, being the executive producer for the show. I dream pioneer, and so a producer will fear her. Kwame Asante the air call Facebook and YouTube. Me and me the one chairman so the amount of Obuoba Ofori Amanfo. Abusia kan ho na enen so ya woda Maakye no yemfa ensom wo kwan sonko so kra. O hwa yen wo Facebook na wo de wadwe nkyere de ba. San so na wo betimi de afa WhatsApp ana se normal SMS. Eno ne 0594841044. 0594841044. Jesus, oh yeah, me botati. Jesus, oh yeah, me bankobia. Papa your friend no SK Ofori. Oh yeah, political analyst. Osi omampanyini Ekufuado. Wasra ne papa. Appointment na wo ye no wonya ne ntem. Sane ye be ya nsese ne nwumadi a wodo ne bibia beda na akwan mu. Na oman no atimi afa ne ntoma pa afra san se. Appointment na omampanyini nya nwie ye ne nti no. Ama wo ba oman Ghana mu ani ma bebre nsu nko yie. Aho kire na aba. Nti wasra omampanyini wonya ne ntem. Sanso so ena opani bi dia to mampani kro no anim yeso odi ajakwa yenya wokwa wo we opani a wo fie nso a amofra ni nyina esu no musu kire wo sansa woni esu kire wa yeni suyo ba adinti papa yi nso so kire sa mampani oba ye ngoma sua no mu a enima bebre nko yie ni nti mampani wo ye ne den fix fama yen fix eye problems e koso e wo ngoma sua mu no fama yen eye problems ben ya enche ye na agrada e ba beto odwase na agrada okomfo agrada ene wo so ye evangelist ono de ye evangelist so ye evangelist Patricia na evangelist ye de na call court ama court no ebuase se wo betua 46,000 Ghana cedis and aso be kwakọ de fiase mfinhia pode enan 4 years emu de hen wo pe nti anope ye bedi mu nkomo de ama onim se parliament nso so wo mo age first badge of deputy ministers yo mo vetting wo mo no wo mo age mo tum enipa makoma edu mienu 12 ena no nso so ena yera mak okreku mante wono nso so wo ko ye me ekototo na no we ni bebre ena yesinkonyu ebedi mu nkoma what is said defense minister yera Dominic Nitiwul etre so mampani Ekufuado sa presidential jet yankrofo kire se ya abandon ena yakwakofa per hour 15,000 euros no enye so mampani sabe Ghana die si ho eno so person obo man ne ka sa akeke nemom presidential jet no e wo se emutumi ye clean e wo se mutimi te e wo so mampani person odware otimi koko dware mampani person oda wo so onya ba bi da omo be ka ne ho ne etu kwan no so e wo so obi a feel so good na presidential jet na Ghana for dia no papa it say enye convenient emfa mo mampanyini enye fekra so mampanyini tu kwan akokoro bi so no be pia free presidential jet bi samu why na eba na yesi Ghana president o kire se enye yenkodi nkomo hwi mra na yentoa so emfa ema papa ni anopa woti yenka yama good morning. Yeah, good morning no na pombo ko de nyame ado ye de radio ase na presidential jet ya yesi enye senka wo me de bere wanka be boa yen hu ana the boy yesi be bi o mampani bi dware kura nim
Baby omampani wa bre no person wo chia no ho da kakra e no nso nim enye convenient ene me si ene omo fa mbre yenye okay yare said ye na ya wo da June bo so me de to su dunson ewiem bo bre ebeko mame minchia etiefo na mensam to jase no ye hwe ewiem bo bre na me pese mesafi northern portions of the country, the 5 northern regions, no, and in the Tamale Bole, Damango, Bogatanga, Nalerugu, Wan, and Patem Hono, and I pay a Bobisi, Tama, if you move Kusu, if you are the Bob, Tama, if you must show never Kakudna, 36 degrees Celsius. Now, Ayakobe, no means a mono, Yindi, and Tamale, in Zona Bepete, or Hokaka. After my member, coastal strip no baby and poano no ye fa no aflau who pando suga kope ni mpate mwa tene abefa ada tema nkan ha ye sane afa central region ne ye call sopon takra de adzin takwa hapasi ne mpate mo no anape ebobesi iwi anabebo ma iwi mo so de baka ko dina 30 Celsius. Na se mi amabobo din so no yen se da enyen su membo azin ye bobe 2 pm azin nsu do be pete o benya showers kakra ate mayembra inland areas no Kumasi Obuasi nene mpate mu Techima Bono Oti nene mpate mu nyina no anape ebobesi ama ewi abebo ewi anesho na beka kujina 33 degrees Celsius na se mi amabobo din so no nsu ento ho na musunyane Kumasi ne Obuasi no ye yakobo be say eno 9 na say 4 pm nsu no ebe pete kakra afi eastern flank of the inland areas meche asamanka sekuforudia akimoda ne mpatemu etina befa nsaba swedru ne patemu nyina na pe bobesi ama ewia bebo ewi motion ne beka kodina 33 degrees Celsius na yakobe ye 2:30 kono eye kuforudia akimoda na sunyame nso no ebeteke ewo kakra nia topo ene kwa ewo no ebenye nsu kakra ewo na say kufodia asamanke say akimoda bi ni abo achiase kede etina pa nsabanso edu ho no nso no ebeteke kakra ewi. Oh, okay. Papa maye na se ene ebrani adaje wanya kirikire ni mamu amaye. Yo, Mr. Madas. Okay. Yene papa ni ene kwatwetwe enkomo all the way from the Ghana Meteorological Agency. O matena yakasiem ewo enkran. Papa ni yen duty forecaster. No pebia yakoni ho na ode said yewiem bo brensem besi yakonso ede amayen. Yento aso simaduenum emienu ena abo apa no pa no nsia ho. Afe yamfa enkranshane afutu nsem fanto asoma. So what you say? I don't pay me pacho. For Bible no. For Bible no pay. Pentecost, are you ready? Play it again, come on. Say oh my Bible so I no pen any paper bi na wa throw quotation no. Any asem wa ye be kan de ato ho se ne be ye kire yi uye free ya no wa kenkan. So what you say? Nyankopon shirawo enti fa Bible na no pay fa Bible no nyame shirawo na ne ye ba besua ne ya to din say do not repay evil with evil or insult with insult. Same word do not pay evil, do not pay or repay, do not repay evil with evil or insult with insult. Anopay Matthias here Odisika ema nipa senka won fa nkonkoye biribi na somra mfaso no won fa sam ayi odi ono kura won fa ne mfaso no no fa wo the seed capital the mother money na odi man no enka won fo ade mreo nanso odi sa sika na adwane ena wasan de mfaso whatever wode ni nyina adwane wa bobu busia sa bosia ne kra na wonni bi
na mom ora said the onipa no wo yanche ne ho wo ka ne nsem no e na wo fa sika no kra na nya wo dia e na wo fa ye e na wo de man no se se wo so wo chene ti wo de beba dia e ne wonye no won koye ne ode ye no won fa mrew na wo so ba bia wo fa sika no fa koto ho na so madam menua be ma me papa yes papa ni wie ye no e na ada na obone sa nipa no wadwane o fra no kra wo mfa unim ba bi kro ne nam me ma adwemboni ma wutirim se obedi ne bone wate anopai nyame okonkron sa men kasa nkyere wo se memfa bone entua bone ka so obi adu bone obi aye wade pa ma na hyew hwe woni be ma na bre afei wo so wanware obi mu ahu wapam wakwa afei wo hunu se wo se yekofa ma young girls madam me ma ne haw bra woni wa bre wa baba wa bi hu sa wa hwe no wo de na kosua dwuma ama dwuma na wo de ni kokosua ye no ene wa wie na adwene se wanyansa anwuma wo wanko suku entinya wo so nam no ene wo tete wo adwemboni aba wutirim se wo bekọ bia na de wo so wo be mana yare miss pachel anopa mesra wo ensa dansa yem na mesra wo anopa yi nyame won konkro sa me mfa hopopo ani suro emfa nkasa nkyere obi anopa yi se obi adi ubone onso pese wo di ni bone ni bi memfa bone entua bone esoka obi adidi watempa ma wati wo honhom se atemdidie we de awura wo nipadua mu eni nti onso a wadwene se onso be huru ni bi anopa nyame won konkro sa me nkasa nkyere wo memfa bone entua bone soka me said yen memfa bone entua bone soka ebia no onipa no de wo hwiri ye no otumi yi mframa wo be hwiri wa hwe ya wontimi nyi mframa wo be gu ho ase wo ho wo be kofa wo haw kase de abra wo ho eni ntina no pai nyama nkonkron sa me kasa nkyere wo wutie me na bone aba wutirim sanse wo bi adu bone nti se emfa bone entua bone soka uyi wo yam eni akoda na okoko fa no etena ye akoda na iko no de wadwapade adwane wawia wo no de adwane ene wasan kra akwa keka kire nkrofo se wonye wate ahyew nanso so emfa bone entua bone soka ya hwe bibi o bible ni mu 1 Peter chapter 3 the verse 9 1 Peter chapter 3 the verse 9 kai say do not repay evil with evil. When you yam ayobi papa wan kai ono de money na etua wo ka ho ama adwen bone aba wutirim mame emfa bone entua bone soka ye hwe the bible ne ka 1 Peter chapter 3 the verse 9 bible ne saying not rendering evil for evil or railing for railing but contrarize blessing, knowing that ye are thereunto called, that ye should inherit a blessing. For he that will love life and see good days, let him refrain his tongue from evil and his lips that they speak no joy. Mrs. Ubim, thank you. I say, not rendering evil for evil. Mamon fa bone entua bone soka or railing for railing atem didie obi adi matem timi so medi ni bi me pa chew da bi he wo nyankopon aseda bo sronko. You are a royal priesthood, a choosing generation. Nyankopon aseda nwono wato ne bo enhyire bi wo wanim ne ekoso sisi ya ne omo ye wo sisi ya ne de madam memua wom sanse enhyire bi ebeba eya wantwi ene san sohwe no ewo ho se nyankopon pese wo hira ne ma eya boronsam so pese wo kire nyankopon se bra nyabotre na sa maame we ya pese wo hira no so wo yeyi a won kai wo na de na no ebi ansi wo bible mu Job boronsam si mu pam eko nyankopon ho wan ka to se boronsam timi nko nyame ho obetumi. In the house of the Lord, even when you read the Bible, or say when the children of God were gathered, Satan also found himself over there. So what? Boronsam cannot go to the presence of God. Here, Boronsam be to me ako.
na Bible said Job and abronsam ko nyankropon ka che ne se hwe eye wadwene se Job no a ene wo tontrom wo wafiri ne kuma mu a wo ye wa enioma papa no o ka say eye for nothing because you have blessed him. That is why o dey so pa ma me kwan na me ntocha niema na wa bless no with no ne ye say obekọ so remain faithful to you na Bible say Awurade say okay me makwa Job dia megini di maame a wutie mi anopa ye obi adi ubone no megini di so ono de onfa bone ntua bone so ka san say enhira ma hyehyede ama no no eso chen ne a wo mo ye no no unim eya na oyi bibi afiri ho na odi bibi foforo de aba eri nti na to da bi a otumi ma ho kwan. Yes, eto da bi Nyankopon tumi ma ho kwan. So God allowed the devil to work in Job's life, and indeed Job nya kwanya no na Job se wawie na Nyankopon bo ne kokose ubetimi de won saka na dwapade nyina ubetimi de won saka na niema wo nyina ubetimi de won saka na ni jempo nanso ne kra no edani mu ne de adentia sanse Bible says o won kwa na awade se Nyankopon woni bibi papa bi ma wo a nka no pe wo ma de enchen eni ti se obi adu bone aye wo ya aboro so nya abotre Bible say emfa bone entua bone so ka o de ekoso ayi wo kumam na ono mo ntena yi ma omo so nkoso anyi wo kumam na omo ni wo bone ensira bi ba ma wo enna papa bi ba ma wo a sankrofo ni nyina omo besan aba wo nchen abepa chew na Bible say Awurade ma bronsam kwan e ma ne abronsam pe bi odi ye Job nanso so akire yi no Awurade Nyankopon nhira na wo Job so ne bedobo ye adentia eduru ba bi Job ankasa ne yere ebia na duru ba bi you have gotten to a certain point in life your own family members omo denial because omo her situation no a went to me mfiri ba bi ama Job na ankasa ne yere se na wudi Nyankopon achi dome sa Nyankopon kro no sanse wadu bone Job se me mfa bone entua bone so ka asema Job kan ne se ne eye me se me wo ka se ne eye me se manya henkan FM eye adwuma se ene eye me so me na metimo ni so hosti eni nti mawie ne me pa bia ne me ya meboa sanse Nyankopon bi eno ma me sa akwanya no enti se Nyankopon no ma me sa akwanya na mabetena ha o se ne waje afiri me nsam abrante ye ko san kwa won kran na ne na wo ye okokko to aso adwuma kwa me ma wo nya biemu a me ne hwan minim se Nyankopon wa adwenpa edi mame o se adwene a me wo mo ho no enye bone adwen enye musu adwen enti ano paisi obi adi bone a fache no enfa bone ntia bone so ka Bible na eka san say you are a choosing generation, a royal priesthood wo de ani ye nhira Job nya abotre no enhira no no ye na adwene se wo no ebre no so Nyankopon sa dane no na eba beye mohu anopo Awurade mfa na dom enye nkataso nkatawo so oma wonte ase se so obi di ubone a kwa Awurade anim ebi se Awurade se ne waye minie mede ne hye wonsa meme de ani pa fam mede ache no Awurade ma me ho sa tumi no ma me sa nwode na enye ize ye kan sa na enye bokọ sa so obi be di ubone pa na be hwe nanim se mede ache wo enye bokọ na nso minim se Awurade bamu a se Nyankopon bamu a ebetimi aye bokọ de ama wo Awurade mfa na dom nya kese wo so na oma wo na semu ntiase na oma wo honhom a obi di ubone a obetimi e de ache no nyame adom nya kese ma wo adom ni nti amen. Yeah, kwaba ni asaba beto aso me no kasa sports for na tena se kasama for ma team no see a friend saying Shakina na say Shakana Glories. Shakana Glories. Yo glory cross aka ho Enchi bi odem de nchi asen be bro. Enti Shakana kasama for no e ro poku so ye kasama for de ma hen for